Oh, but this Xmas deɛ ɛbɛyɛ superb. Ɛbɛda mu soronko akyɛn Xmas bi a abɛwi ase. Nti na sɛ nkɛ this time around nkɛ yɛmfa mfa yɛmfa. Yɛmfa na de mɛkɔ. Sɛ nkɛ ɛbɛkɔ lake. Mempɛ ɔnkɔ a Peduase. Peduase. Peduase nso ne deɛ ba de. Ei. Peduase na sɛ Peduase deɛ obi akura ase. A resource a ebi te sɛ adan. Trase, trase, trase. Saa. Yɛn deɛ menyi menhyɛ dante ho asɛm da. Ayi sɛ ɔwo sɛ akyi a wobɛhu kura fo. Saa. Hey, bɔyɛ bɔy, Peduase. Ah, ah, Peduase Lodge anaa. Okay, ɛwɔ hefa side? Menim wo nti na mesi fa no. Saa. Mpa kyerɛ sɛ ɛwɔ Accra anaa Kumasi anaa Koforidua. Okay, Cove Town. But ɛsɛ abɛn Accra. Okay. Mate. Ɛhɔ yɛ guy deɛ. Ɛhɔ bepɔ ne so no. Ade wo nkɔ hɔ da, yɛde na ho sɛ ɔbepɔ so. Oh, sɛ ɛyɛ me friends mehwɛ ɔmo snap ne adeɛ a. Ah, ɔmo kokɔ kokɔ hɔ a. Baabi a makɔ da yɛ Adaa. Adaa. Ah, afa me kɔ yɛ Soga Kɔpɛ. Suga Kɔpɛ. Ah. Na Suga Kɔpɛ deɛ ɔde ɔkɔ yɛ dɛ. Ɔwɔ so resort bi wɔ hɔ. Ah, na nyɛ hɔ na Adaa wɔ. Dabi dabi dabi. Wotra. Wofiri Soga Kɔpɛ anaa kɔ Adaa. Saa. Yeah. Okay. Ne nyinaa ɛma ne so ma ne so. Ee, ne ɛsoma adi deɛ nipa hia sika o. At least mɛnya kora bɛyɛ 8,000 na 10,000. Expensive na menyɛ expensive. Ɔsɛ yɛ expensive. Nneɛma akeka yi. Na we da ma mabusa wɔ bi da nyɛ expensive nkwa na mabusa saa deɛ wei. Na expensive yɛnyɛ saa rounds wei nyinaa nwie no na sika ɛkɔ almost 10,000. Sɛ bɛkɔ. na moyɛ saa ma amanfoɔ gye mo girls no. Oh. Cause sɛ wɔn afei mpie na obi ba na ɔde me pie a mɛdi n'akyi. Ei. Seriously me mɛka nokorɛ no. Ma nyɛ sɛ nyɛ sɛ sɛ manfoɔ nkɔ na aka sɛ obi de wobɛkɔ a deɛ ɔde wokɔ no ne de me a mentumi fa nkɔ no yɛbɛtɔ mu nya pɛ o. So wate aseɛ? Ɛna mekyerɛ wo sɛ ɔdɔ nyɛ sika o, ɛyɛ nteaseɛ. Nti yɛ plane sɛ fa me kɔ ha sei ne ha. How many days na yɛkɔdi? Yɛkɔɛ bi a one day yɛgye hotel no thousand, yɛ yɛ spend yɛfiri hɔ. Na nade kye yɛsan kɔdi firi no bi a 1,600 yɛ spend yɛfiri hɔ. Wode me kɔ regions bɛyɛ five anaa yɛ dɛn? Ne nyinaa nso petrol a yɛbɛtɔ ka ho. Yɛbɛfa flight ɛdeɛ petrol. Tumi Yɛmfa fa car car nkɔ. firi ase nkɔ Kumasi Sɛ ne Accra. yɛbɛ drive yɛ adeɛ. Ah, na wokɔ baabi afei na wokɔsi airport na wafa taxi anaa wafa car. Nyɛ Uber. Oh, come on. Wotu kwan a we saa biribi sɛ vacation so wa kura wo car na wo ride. I don't Woduru baabi a deserve wotumi that gyina. ride no. Na adɛ car yi car yi ntumi fa nkɔ. O car no nyɛ car yɛde yɛde tu kwan. Na car bi na yɛde tu kwan. V8. Ee bɔyɛ ɛne w'asɛm wɔde yɛ. Wo wankasa no mi mi ada a na nsɛ metena ase ahu sɛ ɛnyɛ wo. Ɛyɛ nhyira bi na ɛtɔ wo so na ɔnya Yes. because mo mpa. Ayi me sɛ ma hu sɛ ɛnyɛ wo ankasa nyɛ ɔbaa nyame bɔɔ sɛ mɛmɛwale ne no. Because mehwɛ wo nɔma nɔma bi a wo nanka wɔ sɛ MP MP Oh. ministers Oh. no lawyers doctors asikafoɔ mo despite mma no mo ne ade ade bi na na ɛwɔ Kenzie mo nua mo ne Kenzie mo. Ɛyɛ ɔdɔ kɔ de ɔdɔ wɔ. Maame me deɛ asɛ sɛ menim ahummɔborɔ na ahu mi o sɛ awerɛkyekyerɛ bi na ahu mi o sɛ me ho na na ɛyɛ ɔmɔbɔ o cause medwene ho ara yɛ na mente aseɛ. Obi na obi na to nnwom sɛ ɔdɔ yɛ abɔkyerɛ ntoboaseɛ ɔdɔ nyɛ sika. Okay. Oh. It's true. Yes, nti saa It's na true. ɛteɛ. Ate. Eh, Frank anim biribi. Sisi ayɛ 2020 deɛ mfa sɛ ayɛn de awie. Na sɛ ɛsi awie. December mu a na yɛwɔ yi a akakra ne yɛtwa to agu. Yɛbɛkɔ 2021. Na this year 2020 me ne wo mmienu ntɔkwa bebree na esisi yɛn ntam. A lot of misunderstanding. Wɔti waka me mente aseɛ mɛto ase Na wode hyɛ na aseɛ. yɛko ɛtɔ da koraa na sɛ yɛpɛ sɛ yɛgyae nso still na yɛntumi. Sisi a mɛka no koraa kyerɛ sɛ me ne wo mmienu yɛte asisi yi. Me ho adwene hyɛ wo tirim. Wo nso wo ho adwene hyɛ me tirim. A asɛ wokae a na me ho yɛ wahi. Me nso mekae wo deɛ a na madwa na asɛ metae wo. But me ne wo mmienu yɛhu sɛ ɛyɛ dɛn ara na me ne wo a na yɛtena kɔ wuo mu. Yɛntumi nyɛ hwee mfa ho. Baabi a yɛsɛ du koraa yɛaware awie koraa deɛ, biribiara ne hɔ a yɛbɛtumi agu awareɛ no. Ɛwɔ sɛ awareɛ no yɛ dɛ. Ɛwɔ sɛ tu mpɔn. Ɛɛ nneɛma bi a ɛkɔɔ so this year 2020 no, mempɛ sɛ saa nneɛma no yɛsan de bɛwura 2021 ama no akɔyɛ nsɛm pii. Mempɛ sɛ 2021 ɛɛ ntɔkwa ntɔkwa awerɛhoɔ ne saa nneɛma no ɛbɛba yɛn abrabɔ mu bio. 2021 mepɛ sɛ ɛyɛ the year of joy ɛma yɛn. Na yɛde toa so ara kɔpem sɛ bi a yɛbɛbɔ nkɔkoraa awuwu afiri wiase. Ɛnɛ, yes. Nti ɛnɛ, mehyɛ da na me set up nkonnwa bɛsii ya sɛ yɛmmɛtena ha na yɛni nkɔmmɔ. Ɛnɛ de rekɔ no, bɔne a mayɛ obiara no, ka. Anaasɛ wodeɛ bɔne a wayɛ me a me manhu mpo no, ka kyerɛ me na ɛmfiri m'akoma mu na memfa nkyɛ wo. Oh, na sɛ bɔne a mayɛ wo deɛ, wonnim ade korɔ nti ɛnni w'akoma mu. Yeah, but ɛnɛ yɛ bɔne ka, mepɛ sɛ yɛyɛ bɔne ka. Yeah, wonim sɛ eh, bɔne bi wɔ hɔ a wadi, nnipa nhui, ɛhante wo but wonhu sɛdeɛ ɛsi teɛ. Ɛna me nso bɔne a mayɛ biara no, me nso meka. Na yɛn nyinaa yɛ obiara ka ne bɔne asi ne ntoma wɔ fitaa nnɛ. Na yɛwie a na yɛn nyinaa de akyɛ yɛn ho. Na yɛn werɛ afi na afei yɛ start a new life. Nti ɛnnɛ ɛyɛ bɔneka. Tell me your sin. Sin telling. So wate aseɛ? Na obiara mfa ne yɔnko deɛ nkyɛ no. Okay. Yes. Um, kakra mɛka ne sɛ. Mm -hmm. Ɔyɛ wo bɔne deɛ, na bɔne no me deɛ menhu ne sɛ ɛmu ɔdu but ebia wo dabrɛ na cause woyɛ me kunu a me ne wo te nti no mehu ne sɛ mu ɔdu wobɛkae. Oh ka ɛnɛ yɛyɛ bɔne ka. Wobɛkae the last time na ne yɛkɔ w'ase w'ayie no. Mhm. Ah yɛkɔ wo maame nua no ayie no. Yeah okay. Adɛn ɛyɛ dɛn? 7000 no a na nka wo ne wo client no de yɛ business bi no. Ayɛ ayɛ no. Mhm ɛyɛ dɛn? Sɛ na mfa yo. Franka! Hey! Jesus Christ! Wo na fa saa sika no. 7000 ɛma m'ani bereɛ ɛde kɔhyɛɛ sɛ James anaasɛ ɔdwɔn anaa Ike na afa sika no. Sɛ na me ne wo te. Me nnamfofoɔ no wɔaware no, obiara kununom tɔ ntaade ma wɔn, tɔ bags fɛfɛɛfɛ, me wontɔ obi ma me. So I decided sɛ mewia one na mede akɔtɔ na maka akyerɛ me me friends no sɛ me kunu na ɛtɔ ma me. Nti me koraa mewiaeɛ koraa, me koraa mesan kaa sɛ wotɔ maa me. Nti ɛno saa sika na mede kɔtotɔɔ nneɛma baeɛ a meka kyerɛɛ wo sɛ makɔ firi no a na mesan gyegye wo hɔ sika nkakra nkakra sɛ mede rekɔtua no. Franka de na ayɛ saa bɔne no. Ah! Ade wei yɛ de wanyɛ adeɛ wanyɛ adeɛ wanyɛ de madwa koraa ne nokwa sɛ ɔyɛ saa adeɛ no. Kyɛ me. Na sɛ ɔyɛ sei deɛ menka deɛ aka no nyinaa. Ah sɛ sorry sorry sorry. Fa kyɛ me. Mate. Eh. Na hwɛ deɛ made akyɛ wo. Baabi a na first yɛ te no. Mhm. Fa kyɛ me na deɛ woyɛ deɛ sɛ wonti ma menka. Eh made akyɛ wo made akyɛ wo nti wo deɛ yɛ yɛ ntoa so. Ɔho. Wo papa kookofuo no. Ah me papa kookofuo. Na sɛ no ma me yɛatɔn. Sɛ ɔtɔn yɛ no sika no ɛfa me nsa ase ɛna na me ne me nnamfofoɔ no de piepie no. Franka, sika na mede maa wo sɛ fa to hɔ a woka kyerɛ me sɛ obi afa sika no. Wo ne wo nnamfoɔ de sika no piepie. Na me hype wo. Wo hype me sɛ sɛn? Sɛ me kunu hwɛ me. Ah, na mmaa koraa nti wo kunu nti de ade biom na wopɛ. Deɛ etwa toɔ no. Kaa no a mede baa sɛ me dea no. Taama na menyɛ nyɛ ho adeɛ no. Kaa no na use sɛ ɔdea no. Aha. Wo kaa bi na akae sɛ mmerɛ bi akorɔmfoɔ gyeeɛ no. Wo na ma akorɔmfoɔ gyee saa ka? Daabi, me na mekɔtɔɔ no gyefe na mepentee no foforɔ. Ei, na Franka saa na wo suban teɛ? Na mpɛ sɛ me leave class yi na hu sɛ meyɛ big girl. Aka baako pɛ, meka wie a asa. Bɔne a madi ano no, ɔkaa da no a na yɛwɔ dan mu no a na yɛdi mpa so agorɔ no a armed no baa hɔ no. Wɔbɛbɔ wo gye wo car keys ne wo nsaase papers no. Mhm. Ɛyɛ me my deɛ. Wo na ama akorɔmfoɔ no baeɛ. Ah! Na me so wɔhwɛ sɛ woyɛ bold a. Wo na ama akorɔmfoɔ no baeɛ nti na later ɛsa kɔhu sɛ car no sisi a ne ade ade no. Na wo sɔre sɛ meyɛ bold na ama wɔn sɛ ɛbo me. Na mehwɛ sɛ ɔyɛ bɛrima a. Ah! Fa kyɛ me, ebi mu nsi bi. Hmm. Nyɛ hwee, made akyɛ wo. Made akyɛ wo ɛfiri makoma. Made akyɛ wo. Okay, so bɔne bɛ na wɔyɛ ka kyerɛ me. Eh, Franka, me deɛ, madi wo bɔne bebree. Eh, madi wo bɔne bebree because eh, first bɔne a medi nkan yɛeɛ. Ɛno koraa mpo deɛ na yɛnyɛ nwaree. Wokaa sɛ wo maame yare wokɔ akɔhwɛ n'aba. Yeah. Ɛna mekɔhyia girl bi. Nti me ne no baa fie bɛdaa bed a yɛn nyinaa da so. Ade kye a wɔrekɔ, ohuu sɛ wo ntoma gu wardrobe mu, ɔse ntoma no yɛ ne fɛ. Wokae sɛ wobaeɛ na wo ntoma bɛyɛ five ayera a, mekaa sɛ me deɛ bɛrima ntoma deɛ mu ɛyɛ dɛn. Ɔno na meyi ntoma no maa no. Na maam de hyɛ m'akyiri bafoɔ no. Ɛno dɔkɔ sɛ mentumi nka. Mate. Ɛna mebɔ. Wobɛtɔ me ntoma ama me. Na adeɛ yɛka bɔne ka na obi ade akyerɛ me. Wobɛtɔ me ntoma ama me. O girl paa wode me ntoma wobɛtɔ. Yo. Deɛ mate. Baa so wade akyɛ me. Mede akyɛ baa bɛtɔ. Ɛna second bɔne nso a medii wo paa yɛ. Ahun sɛ yɛware wieɛ no. Wo namfoɔ no mo aburokyɛ wɔn antumi ama bi wɔn nyinaa sɛnde sɛnde no wave through mobile money no. Mm. Aha. Me na me transfer saa sika no guu me different number a wonnim so. Hɛɛ! Ana nti wayɛ sɛ ama block me nnamfo nso ɔmo nya adamfo pa no? Eh, me ara na me transfer saa sika no nyinaa. Ba me sɛ me transfer gu me me phone so anka bɛhu. Nti me hyɛɛ da register chip foforɔ ɛna me transfer sika no kɔgu so nti me yi wie no na me too saa chip no koneeɛ. Nti na mayera no akyire kwan. Nyimpa bɔne ni paa. Nyɛ sɛ me kunu anka mɛbɔ w'ani so paa. Te sɛ mobile money deɛ no deɛ wade akyɛ me. Okay. Kɔm bɛdɔ wo so me. Ɛna me bɔne ɛtɔ so mmiɛnsa. Ɛɛ deɛ ɛteɛ ne sɛ mewɔ mma mmienu wɔ baabi. Ɛdeɛn? Afei na baako anya 6 months. Twɛn. Ɛna baako koraa deɛ ɔwoo no 3 days ni. Ah, Awurade, Awurade, twɛn ka kyerɛ me sɛ nyɛ nokorɛ. Ɛyɛ nokorɛ. Sɛ bɔne ka na yɛka ɛyɛ nokorɛ. Mewɔ mma mmienu wɔ baabi. Mente aseɛ, mente aseɛ. Makoma. Oh, ampa mewɔ mma mmienu. Mewɔ mma mmienu. Sɛ baako no wɔ 6 months na baako nso yɛwoo no 3 days ni. Nti wobɛtumi de sɛ yɛde me twɛn? Nyɛ sɛ mede adi o. Dabi me ba, ɔbaa bɛn ɛna ɛte sɛbi wotumi ne ɔmo ɛnyem saa? Ɛyi, baako yɛ yi, madam na na ɔpam adeɛ wɔ ha no, n'akwalaa girl tuntum bi na kurukuruwa na ɔwɔ shape bi saa no. Wo na kyerɛ sɛ ɔnyem Abigail ɔn? Wo na ɔne Abigail wo twa me dɔ nyame ɛnsi ka me kɔ akora no afiri wiase. Nyɛ bɔne ka nyɛ ka. Wo sɛn? Me ɔbaa bɛn ma nyɛ saa ɔn? Sɛ yɛ bɔne ka. Me ntumi nwɔ ɔn. Nyɛ sɛ wontumi nwɔ. Me da me ntumi nwɔ. Ɛnti ada. Oh, Frank nyabotere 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 nyabotere. Mɛtumi ma nyɛ saa ɔn. Mɛtumi ma nyɛ saa ɔn. Tena ase tena ase. Tena ase sɔre sɔre. Kawe de oyɛ bunu kɔn mu. Mami, mi ɔba fom anyɛ saa o. Ne bɔ ne ka na yɛ ka. Womfa nkyɛ me anaa? Sorry, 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 sorry. Sorry, sorry. Na menka wie mpo ɛnɛ sɛ deɛ aka me nso menka. Deɛ aka sɛ menka. Mewia me kwan yɛ ɔno. Twa so mese ɛyɛ awoɔ na mene na wo kɛkɛ menware no mene na wo kɛkɛ nti wo haw ne sɛ ah. Tɔn no sɛ ɔwɔ bɛfia no ɛm sista sista nyina na sɛ bi wɔne wo da deɛ me deɛ me mete ho no ɔpɛ ɔho yɛbɛhwɛ paa ne ba no mɛku akora no afiri wiase. Ee nkɔyɛ nkɔdɛm bɔne ka na yɛka ɛna last bɔne a ɛndeɛ medii a ɛndeɛ ɛtwa to a menni bɔne biom. Ɛyɛ ada na ne yɛyɛ wedding day na yɛbɛware no. Ɔn sɛ wosiesie wo ho wɔ hotel hɔ ɛna me nso mesiesie me ho wɔ m'adamfo no fie hɔ. Nti sɛ mesiesie me ho no, ɔn sɛ wo maid of honours foɔ no baako kyɛe. Wo maid of honour baako na na wadae ne ti sɛ odie bi. Na me ne no da nti ɔno na me ne no twe mpena nti me ne no da wie ansa mebɛyɛ wo ho adeɛ. Na so ɔde akyɛ me. Franka! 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 Ye mebɔ Franka sɔre sɔre sɔre. Ye bade Franka! Franka! Ye ye Franka! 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 Ah! Ayiwai! Ay!